eso na wesu guswa wani guswa wura wutie afede bi obaba na nya Baaba bedru de woti okurie okrare ene brawe maso opumso Otumfuo Osei Tutu Asantehene wa Baaba bedru yede kan aka abakwasem bebre na de atremo efa ni takite kosuma eho so we ni takite kosura e sabe wodi amokua ayen katenkwan okoni diem sabia ko to amamre ni abakwasem ya de tesema makenkan nyina etirema na ni takite kosu sabia ko to yediem a Asantehene ede hia enye ni paketo akra ho enu nti enne sa abakwasem akwansrei ebe to so mienu yedi kan aka atremo eye apem ahankuno abianan ensia 1946 ana sa abakwasem yi ebi eti ne ho so a enne de oti okrowie ene okrawie ne obrawie maso opum so Otumfuo Osei Tutu wo sa abetimu biem e wa hanoma enye asem ketoa enu ti enne yie probia ye fe ampasa chi kotokohene wo simpitim prim ohene a obi si wosere na wosere ne ntakahunu wada se aboakwa rebre sama otu ani samu jabuni Asantehene ana yi ne ti sa ora doma atwa ahia sabi Asante esitia ti obi a atwa no aye Asantehene apaja ahene ne dia kodu baabi a uji si foma enye yie enu nti no ese mo na mo pesa mo do sade no wonu nsia praku enei obia esua no nanso na mo adi kan no Sante kotokose aden se obeto no enne ampaya ebedwa yehu Otumfuo achiame empanyifo mehu bafo amoati mehu bafo kentenkrenchi mehu ahemfo ekukudam ene ntinye twetwura wo mu nyina de wo mani achire mu hanuma yato santene na yetwen yewura se obeba na waba badru enye asemketo akra enne ampaya ebedwa na meka ya bakwasem bi kirew sentia Asante ene ga eye anuafo na sabia kroto entabantawa bia ena animu metwa so na mede amamo ama yako yenim ewo hono enu nti abakwasem na echiremu a na yese ga manche eye ni tekite kosuri na yese ni nti oba wo Asantehene mu a enye asemketoa ewo hono emfinhia duonunum ne ania de oti okrowie ne okrawie ne obrawie homa so oba ye wadie ewo abanwa so wa afiapem ahankono aduokronkono edi besimne na enei no ena wahye ne fa enam so ma ni tekite kosuru eba Asantehene mu na obeboa no ema wodi saa na fihia nei eti enne ono so ba na wabeye sabi na wade aman oso so obi nya sabi a enka obeye enye asemketo ewo hono abusia afedie ohene enya bedu rem na yenko na ohinti ne wa rem ohinti ne wa edom no anya dom ketwa na so kwan bia so no ye be de betu se de be ya ye be rem na yenye kurura Asantehene tibere kese danso na fo nyine tibra so na ye pa enya asem ketwa ba emme no ana esen na tahara no ene ye jagum no ene abe bedwa ewo ha no enya asem ketwa ba ya so ye be de betu bia sanye ba ya ye be nya mfonyi no na ye twa na yate ama yahwefo na bia mo he efri bia ene ampaya ebedwa ewa ha sei esen ne anya ba bedru wahene ti ase nam no abedru wahene ti ase nam no abedru afa ne ye hye se probia de fe ampasa chi kotokohene Otumfuo Osei Tutu yote okrowie no obrawie maso Asantehene obesi pom na afei ono na edom nyina enisa no Sante kotokose edom enisa ne oso ntakrache enne ampaya ebedwa the king of peace abusia enne ampaya ebedwa se wore se trofa ye baaye no ye to nchen ya edom a wo so de wo no fun abegu akire a wo no etwa no
Eni soso, eni enyai. Enya sempetra kra. Mahene eda so te hye no. Enti ye hwe. What say aboa korie bre sama otu an nsam mojagun. Enti aboa bi se wosen na wosen ne ntakra hunu. Ni huhu eto no so. Na se de nyina ye nimu. Yara eba menchiri yanso na ya nesi ne so. Se wotena pakan mu a. Na se wantena pakan mu na onam nso de a. Menchiri ye num ana ya na esi ye raso. Ye obi a aboa kotoko ene dam. Ye obi a eye nanka ena etamu. Ekyere se wode ye wote se aboa nanka. Se woda wo no obi a meka na onye ne hwe. Nemom se wo betia ne de a ene nankanyini be kyerɛ wo se oye nankanyini. Ba ko no ebiem so aye kotoko aye aboa kotoko eno so de ekyere nie kotoko se wono so de wada no ba bi saa se wo ye wadwe se wo ne kotoko be di asi a otu ne meta ne ba ko na wode awo na wadwodwo enti menkyiri ya opem so oba esi ne so no ebi na me kyerɛ mu e de akyerɛ wo no ɔte apakan ma ɛyɛ nson ɔnte apakan ma ɛyɛ num ɛna da bia edi na chie ye wote okruwie ɛne obrawie ɛne krawie homa so apem so Otumfuo se Tutu no e ma remfi se afe apem ahankron ɛde okrunkon ɛna obedi ade abra na opoku ware wato anananom anase okɔafura ɛna onya obedi ade efi satam ne de besim ne wama Asantehene no ayɛ sonko Asantehene no ayɛ kɛse Asantehene no ayɛ kukura ebro so a ye dwene ho a ye nti ase e wo ho eti ele ohe da so te hye no a wonsi fom ohe da so te hye no a wonsi fom na edum egu no ho no ekyɛn ewo ene ntatia ɔti we waye se ewo na ntatia egu no ho a obi epebie na watafre no enya asem petwa yewura Asantehene Otumfuo se Tutu ati se si kyerɛ hwiaguo entatia efum ho na obi epebie die no enya asem petwa enti woyi ni ti se na wo ba ati se kube nsu a ehwiaguo na entatia ahoto egu no ho a obi a epebi na watafre kotoko hene no probia refie ampasa chi kotoko hene Otumfuo se Tutu a wotoso mienu Dr. Raise the Power 2 wono ena ebe I'm not from Kra. Ye pia na ye fie pia bi. Ye pia ohene hwe na wanhwe. Ye pia ohene omo de na fro ha. Ye pia na ye fie pia bi. Na kasa ena. Peketangani.
enough ayedin e de ama cameraman fo am wa ha na omo de omo phone ko agu ho no ebro opepem ana ensentro ayen so ye bae no so no ye bro apem na sadia ha na si akyira ka se nkyira ka na ye pe yewura anim ahwe se asantemawura de oti okrowie ne okrare ani obrare ngoma so obeba bedru no enya asem kotwa yaka cho dada se ohini ode se aboa kowe brese ma otu an nsam mogagum aboa be se wosen na wosen ne ntakra hunu enu nti ba bi obepie bia na wote se wo a ahwe aguo eho ntatia edoso yie pa enu ne nei ye hu ne hayi enya asem kotwa enya de eda fomo enya de yekuma abakosem ene se de yaka ne nkoma yedidi nyina no mate ase dada eye sabia kro to se obi ne ba ni tekite ikosuru woni asante e wotwaka ana asante mawura yoti okrowie no obrare ngoma so wona asante maye ne dia enti ne ba prekope a enei obehye no enmonyam e wa hanma enye asem ketwa edom ni nyina ba amanyofo nananom ayemfa wo mo ga mantam ha wo mo mfra sante mantama Otumfuo chia me pagini ba fo kentenkrenchi ba fo amwaten ye hu Dr. Matthew Boku prempe na po a wo ye NPP ni na obi anim se akakuma bi na Dr. Mahmoud Baumia ebo ni din so me Franketini abedi akire ofra pagya fie wo ye ode hye prekope enti enei enye nwanwa yakachem sa bakosem we no esi ye no no en conference ya dio wotwe e dio so kutwinie ana Ken Prempe the second ebepie mu e wa ha eno na ne abebio Otumfuo Osei Tutu wono so oye bie a chese abakwasem ana wo ba wo fa no wapepa ho na wasa atro no de ato ho no eno bi na ekoso wa ha ene ampaya ebedwa Omodna na ramu ye na captain wo de me gina atwa why Brawachi Otumfuo Osei Tutu DJ nyo mene enye oba KYEI you will be omanye Sunday song omanye Your Royal Majesty the King of the Ghana State King Takite Kuchu II, a highly revered king here gathered
Otumfuo Osei Tutu the second.